Ebusiafo ye mama kwaba ye di se mumpo mu eye. The kingdom of Asante eneso ya sanga twam ewo baabi a mo na se wunhu wo ho a wako Odei Ampofo keteke nane ye di fi enkran ya mo frɛ na Accra anaga enkran baabi a wo frɛ no achi mota na yewura bi a wo frɛ no Michael Achu ena ne wa ma aha ayefei mo hwɛ contenting e wa ha ne mepoman ne ekeka wo nyina e kyese ono ena wasen na owo achi mota na yebefa basekere ho e de anya free kakra achi mota na yenkran kasa na yekasa mu yeduru pa enti me de kasa pan baako be kire wase se wotenkran kakra de a me ka kasa pan na obehu kan tete no nan kankran e wo adabraka enti aha nyina ye achi motai na ya brempon asie anu nti se wo be fi wo na wo be du ponuma wo moni padin enti eyen kranka se kire se wo moni padin achi mota se me pese me de ba enkranka sa pan mu a onkran no enye papa bia na mekase ache mogbe chese wo moni padin wo ho sansa wuri wura ponum so some catch you say the kingdom of Asante no ya trew yan akwabe mo say e dey free kura na me dey amam ti afei ene asemben ena eda apaso kasa bi wo ho ye akan kasa wo friend Atoprɛ se wo yokuapi ni o se wo ya Asante ni o se wo ya Ochi ni o sa Atoprɛ no sa no wo kana pepepe Atoprɛ eye kasa mebuma bien obroni se 2 syllabic words mechema bien ato ene prɛ se bibi to form ayenim se ene eda form ato form ena sa wo di bibi nso prɛ obi se a eno nso kire se wo reprɛ no Asante beka se oprɛ no okuape ni beka se oprɛ wo enti eye kasa bien na fe yenkoso ene sa Atoprɛ no se ne akasa te dandan na asekire dandan ti ebidimu de ahye asekire bi a ekɔ wiewie se wo ye bibi masa se wo ye niema afabira se wo toto niema basa amfa so remma so sa na nei asekire ne wiewie enti yenkɔ tetene na ye den Atoprɛ ne ye oku kasa atetene se obi kase ye begoro Atoprɛ a sebe wo ye okuape ni o wo ye Asante ni o wo ye okani nkwa de wonya kase wo begoro Atoprɛ a sebe sa da no na sebe wo ye mbetumatu sa esanse eyade a wo boso a eyehu na ene se tetenu ahemfo a won aso ye din na wo di ako na ye nimu se wontirimu ye den no se wo kire won a wo ade a wo ye on enti Atoprɛ no ne brofo ye torture ne a wo ye ne se wo pedua ewo ntin ekofom pa na wo de hama bia wo frɛ no fran eye ding papa panti wote ya fra e kire so obi wo ye ding eye hama fra na wo de yire atumpan tete na wo de fra no chechire dua na wo be make sure say wo de eso wo ha na wo sen dua ni wo hye dua ni mu na ne wo be won say wo ba be tochaw ene wo fra na Atoprɛ no wo kura mpre ni wo te say ababia eno nsoi wo ho enu nti wo de wo sen dua ni ma ne edika wo de mpre ni eka wa na wo to forma wo de no de aprɛ wo se sorry na ne yese wo ye wo no won ayo eden wo ye wo ne a wo ye ni bi se wo bodua ni mu no ne a wo pese wo ye ne se wo beka no kware e bia wo dom bi wo baabi anase ye kire onyansa
yedi kan wotumi wai onipa na echi nam na ewo ho no enti se wote se obi ka se nkrawiri eye okrawiri nipa kra no woka se ne nkrawiri na wire na wo na echi no woyi na ohene na otumi kum se nipa no wode etoda bia wode na akongwa no kra tumi si so kire se yedimu so enye no nko wotumi ya tutu wani abie na nwuye woyi wani abie ni fuo na nwuye wotumi de mpre ne wo wa ma wote se okuma ho ade ne hyehyew bio wobetumi ama wadi ho beye nafua abie sa nafua abie to da bia wobegya okakra na wahome ewo ma no ngasan aso inti woyɛ saa ne ɛmɛ nyinaa na wɔn akyere onyansa sɛ wobɛkae a ɔhene bi a yɛ Asante hene Nana Odei Bonsu panyin ne bere so ɛyɛ 1816 to 1818 ɔno no ne Kwadwo Adinkra ɛyɛ German hene no kɔkɔen no ebinom sɛ wogori na Atoprɛ ɛyɛ Adinkra wɔngori Atoprɛ merisi su bio obi obeka kire so Asante fo no wonga ngori na Atoprɛ wo twa ne ti de nanso tie Kwadwo Adinkra no ne wofa ayo obi a na oye tete asojafo no bi enti wotete wo ne se soja ni ansa na obedi ade na woka kire ne se soja ni bi ani ho a esese wotena ho ema oyonko soja ni di atuo bro anase wokumu woyɛ obasabasa enti ni woyɛ ne se ɔno Kwadwo Adinkra no ohun sa Asante fo dom no reya wo no ɔno ana okum no kɔhwehwɛ ɔno ya akum no na emom ne Asante fo no yɛ se wakum ho kra yenso yɛbɛkire watwa uti enti odi kan kum no se na ɛbɛyɛ wɔmfa ne nkɔ Atoprɛ mu ko obegore na Atoprɛ na nka ne dede anko wonka enti se ɔkono si no wotwa Adinkra ne ti wotwa ne ti wie no wosan di na asem kan tete no se wo kire okura wa akono a wawu ni nyina wotumi di wa asem na asem na san abɔ won asan yɛ no ya wo bɛ enti wo ka Atoprɛ na kire se wato form no wo de woto form a na wo de mpre na prɛw na ade ya wo pɛ se wo yɛ no won ayɛ na kɔfa Atoprɛ ne bae ene kasa ɛwɔ Bribia your friend no broadening extension and a semantic extension semantic broadening semantic extension na asechire se kasa bi wo ho a sene ana ete fitete no yetumi de ba yen bere so ne ye de abeye adwuma foforo ti kan tete no a ne ye kan Atoprɛ ne ye okun kasa nei se wo ye bibi basa ana so se wo fa ne ma basa masa wan fa ntoto yi a wo se wo de ade ne gori Atoprɛ wo de gori Atoprɛ enti wo ka Atoprɛ na senen se me ka kire wo se ye reba ne kasa ye beba tumpan ye beba kete ade bia fa mamre ho the kingdom of Asante ene Nana Odei Ampofo keteke ye de bebrem ene ye fi achi mota e won kran ene ye de brem the kingdom of Asante ahade amamre papa